tie enye da bia na esese wo kɔ abonten kokoto de ya yamono wa wo fie wotumi yamwade chiwade koto wo nkate na bra be che ne kama uchi wi a mesra yam first na ya wo bo ene krase ebi ne yam so eno ne yam so aduro no ebi ne yam so aduro no enti wo de to no bi obi kra ho woni buo woni fie ade na woni buo wo fie oba tan woni buo wo fie enti bede wa kire wo ma no ade a sese wo ye enti nka wunya buo no saa wo fie ho a me won bibia ye anka baluchi abuo no ye chiso ade no yemfa nkyere wo mo na wo mo hunu saa abuo no wo bi kama na mpacho wo che won kate ni wia na abegina adwuma ye me wanwa no na ye blender ene niema abege eno ni apotoriwa abojuo ene man to me ntwi ade ne bibia me pacho enhye won sa ho na no kra na sa yare o na wusu ne de san na wo mo so wo ya na wo ho sa abo na da so wo hunu bi da me pacho abo ni ni ye obi na de atwi moko obi na de atwi me pacho we bi ese se wunya we bi e wo fie wo ba bia wudi betwi ade eno kra no na wo ba yare am pacho wasa wo bada ye twi ena omosa monsa wo ba wunchi wo ba dabi omonsa hey na be dey senti na wo mo ha mo ye hrodo enro ne ye asesa ye ma me mo fa ye nam se no mo de akeka duro na se de ya ho de nkuwa na mana ye dan gofo ntijai na ye de akeka duro kakra nkete ye wo de nkete kakra nkete akeka duro kakra na ye de afra efom wisa esuru wisa no wo de afra kakra na eno no ya de saye yare enti me pacho we wuni bi wo fi apebi na watwi enkate ya no twi mesra wo chi wie na watwi wa wo nkate ya no wotwi aye fefefe kama mesra emfa eyi nka ho enkofa tin tomatoes bia nka ho me pacho tete kwan susu a fa kwan susu a no nkete no mesra fa no noa fa ka wonto osi ho na wo de wo pekra so wo pese won kwan ni mu ye dupa wo de wo pafanya ado amienu bi efrem na wo de wo mekwa aka ho wo wi a wa fa wo je ne ye na wo de fa ye nkwan no ebinom je na twi eni ne twitwa ne ebinom mpe ba je ne ye duro papa ye duro nkasa sa wo de ye nkwan a kwan a ye wo laisu bi wo ho a bi wo a umfanya ado a enka ho je ne mekone akua wie nkate nkwan inti mako wei enkatie ya me ka kire wa ye ne wo fie wo de ya ahwe ne hwam no se de ti na wa wo twi ne wo bo so wo de wo bibia twi ne wo bo ne so wo de me se mfa yi bia nka ho ma wo pesa ahoden ai wo pa ahoden ama wo wankasa wo ne wo fie because na me so ye kurum ni enema fra ko kontanyi na franka emo ne ma ye de fra enema na ye de fra ne no me so bo unse ene ye obi krendo kra ne de na obi de na ya ne de no bo wabusua ho ban sese ya mema no ye se memen omuntumi nya adwuma ye be de na ye adwuma ye ka ho adwani a wo de ma wo kuni sese spices nkoa ye spices kra ye se ye mpe wo fo wakaka duro kakra wa fa garlic kakra wa fa won kete wo se wo mpe wo hwentia wo mpe dabi obetwi ne de dabi